ayoro ho sɛm afiri hɔ ba na busua ano ɔdene na ɛkyɛ kura yi na yɛpɛ bomu kwa bi na yɛkɔpie mu ɛwɔ mfimfiri mantamu akorɔmfoɔ bi ho aka ɛnam sɛ watu anamo bi anamo no abu adi aka mu ne yɛhwɛ mantam du nsia ne nyinaa sɛn ɛnɛnɛ afofida no ɛnneɛma esi ɛkorɔ na nakwabra kɛse na wia yi woni madi ahyia mu yɛkɔ ahoma no so na yɛkɔdi nkɔmɔ yɛkɔ kentampɔ na yɛkɔdi nkɔmɔ sɛdeɛ meka kyerɛ wɔ na ahomakyen ɛberɛ na prɛmo ɛba bɛto no da suo mu ane nya nteɛ sɛ akwanhyia kɛseɛ bi asi ɛwɔ kentampɔ ɛwɔ boromanta mu ɛne ne mpata mu yɛnnua bɛma agya aboagye ɛwɔ hɔ agya awurade asomdue nka wo Minia enka usu na enka watie fuo. Eja aboagye wote benka. Meto nka pa. Awurade asomdue nka wo minia. Minia enka usu na enka watie fuo nyina. Me da ase papa. Eja aboagye wo na wo si anam wo ho. Ene kentampo mo ante asɛm a ɛde. Efiri na hyase kosi baabi a yaduru sesi a me ne wo kasa yi. Wada romade na bati mama me ne matiefuo anya bi atie. Me da ase na mama matiefuo akwa ba kentampo so de waka kyerɛ Sompa atiefuo no. Enura anajo beye anajo da suo be du mienu bopa ho simadu ena ahwere wo sem kese esi wo kentam portal male kwantimpon so abra bus a lodu enipa aduonum mienu 52 passengers ede o mu free sire mama ntifi kura ye frɛ ho sɛ yendi na ode o mu ba be sɛ kokuma ase o mu makodidwa ene tekreka eno so lodu tiles the floor tiles ni wall tiles bi eno so free tema ebe se akose mama ntifido ekobo mpu ni mpu ewo kentampota male kwantimpon no so amunumu ho na ka no hia ya adumfo ko ye ni bambo adwuma efo ko se ye kwa ko na nke ya boni pane ko ya Sompa ya hwɛ sɛ yɛnua aboagye ahoma no ɛbɛtutu agya aboagye wote benka yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛnnua bɛma agya aboagye wɔno na ɛbɔ yamane afiri kentampɔ ɛne ne mpɔtam no yɛhwɛ sɛ ɛkwanhyia yɛ asie no sɛn na nipa dodoɔ no a no ɛsi ɛteɛ yɛnya ne nteɛ sɛ nipa bɛsɛ aduonu mmienu ne akyerɛ deɛ yɛsusu sɛ saa berɛ deɛ wɔn nka ateasefoɔ ho biom na sɛn ankasa na akontabuo no ɛsi ɛteɛ ɛfiri anɔpa yɛ a dasuo mu du baako hɔ na ɛkɔsi prɛmtobra nadwono mu wɔ no ɛne ɛnya ne nteɛ sɛ saa akwanhyia no asi amonom hɔ a deɛ agya aboagye nkra wato yɛ kyɛ sɛ nipa bɛsɛ aduonu mmienu deɛ amonom hɔ a wɔti nananom ɛwɔ nseɛ do sɛdeɛ mpanifoɔ baayɛ apolisifoɔ dum gya adwumakuo no bambɔfoɔ ahodoɔ baa hɔ nom a ɔbɛyɛ mmoa a yɛde saa nipa bebrebe nyinaa kɔ ayaresabea ne adeɛ no ne ne teɛ sɛ bi nso afiri mu wɔ ayaresabea hɔ ɛno na yɛpɛ sɛ yɛte ase yɛ pa ne yɛhunu sɛdeɛ sesei no sɛdeɛ dii kan nya ne nteɛ sɛ aduonu mmienu na afiri mu atɔyɛ mu hɔ a na ebi nso ewu ɛde ka ho wɔ hospital hɔ nom no ebi asan si akyire bie mu ana na ekoba ne sen yete ne sen ene ade aka no kra no na efiri he na ekɔ hene manfo bebire fira se a wɔka asɛm sɛ saa bia ye hɔnom de afi bia kwanhyia taasi na yebusa sɛ ɛyɛ hɔ a baabi a yɛtate sɛ de bia kwanhyia si no ɛyɛ hɔ a na sɛ bibi foforo bi asi ɛwɔ baabi nti yɛnkɔe na yɛnkɔhwɛ sɛ de ɛnneɛma esi ɛkorɔ yɛnua bɛma agya aboagye ɛna ɛbɔ yamaneɛ ɛde firi mpɔtam hɔnom na yɛhwɛ sɛ nanka yɛbɛnya no nanso so no nneɛma nhyɛda ɛntotom yɛnti yɛbɛhwɛ na yɛtumi ahwɛ sɛ bia yɛbɛnya yɛnua bɛma agya aboagye a na watumi abɔ yɛn kyerɛmu yie afa saa ɛnsɛm no ɛho ɛna yɛna ne yɛho ɛwɔ benkum afa so kakra yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu yɛntie nsɛm a yo mama nkɔma anim wɔ nsɛm foforɔ mu mmra na yɛkɔ kumase ha ya na yɛgyina kumase daisa chairman adema Association of Methodist Church kwa na wasa yɛ kyerɛkyerɛ ne wɔ Kwame Nkrumah suapɔn mu Nkrumah suapɔn bɛfo Samuel Note wɔde atodwa ya wɔkyerɛ sɛ no kura nyame anim nie sɛ nnwomtoɔ ane adeɛ ɛkɔ so saa no a na poa ama nneɛma nyinaa so atimi awie pɛyɔ ɛde ama Asafo Awurade Nyankopɔn ɛbra na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ no nsɛm pii ɛna ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ ana wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkɔ no ɛtɔ da bi a na ɛha dwene paa nanso ka adwomtoɔ deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ Awurade ani ko hu yie paa nanso ɛnɛ yɛhwɛ yɛnnua mmaa ne yɛnnua mmarima no bi a ɔto nyame dwom wɔ no wobɛhwɛ sɛbia korɔntɔ awia bɔ mentimi mɔ baabi din deɛ meka wahu adeɛ na akɔyɛ nsɛm tententententententen ahosiesie ne adeɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha dwen paa
bohu member bi nso minister hwan minister kwabana kese bohu no abo ne tiri ho pese basa che konfo panini nyina no yade a hadwen enti company fo betima hwe na nkaja wo mo de ahosiesie ya esefata nyankopon su ene ne ban a anka baboa ama ne ma nyina so atimi awie peyo prof sam kire se ono de wo ka sabai a awurade ani monyam betimi adadi na timi aboa ma ne ma nyina so atimi akoso ne sa yenti ene ode sa de we nyina so ema ewiase ene adasa no yenko yanimu ewo ensamfoforo mu embra premto bra kase na yeguso yede ma wo Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ene eya afofida na nyina no eye we no de toso aduosia ensia efiri bra Ghana abibiman wasajefo Dr. Kwame Nkrumah atoko afre pensawadu kata wure pambro abrantie wono nadaroma ene edom bi eka ho ede nkoden eni edene ensuyo kukuhwe ase abenedie moja kaguom ne ade na wobere wo moja ni ye ne menu yetimi kwaba bra bibia enkyere ewo kwamu no na kyerese eye ne gisem ene ne de toso makomako aduosiansia ya oman nyina no yedie mantabdu nsia ne nyina no ekoso nenso ne kase ne mpomponso no de ekoso ewo adaklo ewo flaw mantabdu mu na yemmo na yenhwei sade mantabdu nsia ne nyina nema esikoye sase ewo mankraso ahafano southwest mensene mu na ya sade enema esi ekro na ya ba wura mu ahwe sade ahafonso enema esi ekro yenua bema Ebeneza owusu ansa esi anamu ewo ahafano southeast ene ne west ne north ho nyina yɛhwɛ sɛ deɛ enema esi ekro Ebeneza awurade asomdwe nka wo na apɔm te sɛn me pato sabre a me no kase no dwumadie ni nyina atimi abawi a obanfo a omudi omuhu gi mu school fo nkoda na afensusu no abamu mpanifo ne party mpanifo omu a hafo no south nyina omudi omuhu gi mu no wo mo anyina atimi amuvu a omu ni DC na afensusu ma se bediani omu ha se nyina no etimi edi nkomo se na be ya omu behwe kwampom befa so a ha se nsusu no empuntuo ebetima ba na kwabna kese ma men cha se free ene sa Independence Day ya wo ye de hihye so Ghana afa na nyina no etimi eba so a chese enya asem keto a ubepie mu ha fa no southwest abato mpeso so a chese enya asem keto akura sukuu nkwada sukuu baako ensia omu junior high schools wo butimi do mu huje mu primary schools ya baako enwoche ena afenso so cadet schools a eno so etimi ba bepie mu enso so yenum ena afenso senior high schools so mienu baako ya private na baako so ya government one na so so ebepie mu haze o hwe security ho ensema o security abamofo mu so ba so timi do mu huje mu eno wachi so no party chitafo a mu haze MPP amanyoko no enyina ya ade so mu do mu huje mu a sa dwumadie ekọ so achese na nya asem keto a wo sa dwumadie na se na abanka chepani a wono ena ogina amanfo anan mu a afọ no southwest abato mpeso so meto no munyafo Joseph Frempo Bosu ekire mu se anokwasem Ghana sumdwe ya sumdwe achese ebu ama Ghana mpuntu etimi akoso wo to ne nkasa so no di tu ja akire mu se so ba hwe ahafo no south ase na ya de se manfo mu ha se ti asumdwe bu pa entisre no be stress o manfo mu ha se ne betimi enum asumdwe bu mu pa titu party amanyoko nyina ai wa ha se no o betimi anum asumdwe bu mu pa se ne be ya Ghana na afenso ahafo no south betimi atumpo wo to ne nkasa so kire mu se wohwe ene Independence Day a omudi no Ghana fa na nyina na ayenya nkopon ni so pa nto be sere yebewi akiri no yebeka ho abom na ama empuntu pa etimi aba ewo manfo asetrem ewo hafa no south ase na owie no na afensu mra sebedwani a wo no ogira mu ma ade hia ewo hafa no south west abato mpesu so meti woni munyamfo Johnson kokwo du so kasa na odi tu ya kirem se anokwasem ahafa no south obu wa ade pasan se wo hwem puntu dwuma wa ye de aboa mamansini no etime kira ne na so ewo homa suam a chese na konkan pa wo sa to ane kasa so kire mu se wo hwem puntu dwuma a wasese agu ne mantiri so a wo ye no ha na obeto akoso aje puntu no pass na be ya wo manfo mu ha se ne betini enya emfasode e de afiri aba a wo mutu ye ne mu na o hwe ne nkasa no no so di tu ya tem se asundie e ya de se
wo bibia wo ha se nyina wo kom humom no mo fa mpa bon ta wo maji se na be ya wo mbetimi apre mpuntuo e de abra manfo a kese wo ahafo no southwest abato mpeso so na wo be pie mu ha se chief limam na afa so asofo mpanimfo nyina ya de se wo be pie mu a se adwumadi ababe kra be hwa enya asem toto nti mini okwabra kese ha se de amanfo ene ejepa na anwanwasem ba ko pie free sa adwumadi mu no eye se Ghana has a wushe movie industry kesiye ba kwa aji dimpa wo Ghana henyina Messi dia movie industry ya de se enne afofide yi movie industry ni etimi ba be pie mu ha se bia wo mu susu ende wo mu ba di ma se enya asem kito wo mu sadom pani a wo di animu oye ohene yire Messi esie du a se wo no susu no etimi be pie mu ne manfo e ba be maachi bi ma wo manfo nyina ehuru se ampa Ghana etimi edi finse adiosensia no sa kasa kire manfo se ampa ya Ghana mantimu etu obeso manfo mu ha nyina se adawro ma Ghana afade yemfa sene be ya Ghana betumi emuvu every adomu akwa adomu eti wo hwe o mafade na ye fugu na afenso so befra eno mu nyina e de fra atese o mu baba boss adwumadie ho ebra e wo hase eti mini akwabra kese dwumadie ye de aba wiye e wo hase atese akwakoye ni gisem ama o manfo enua be ma beneza wo so ansa ana ye tene nka e de free man kan so ene ne mpota mu afei yamra asante mantam ase na yenko Heroes Park enua be ma Kwame Redu enso ewo ho na eho no so ekọ sade ne eya fofida no ye pese ekọ mantam du nsia nyina na ye hwese de ahoboabo ne da no esi ekro ye mo amudi ya chi live ewo Facebook na YouTube na safe na oba nso e mo akwaba wabeduru nso e ba atena se de wo mni eniema ya ekoso ba bia yebekọ bia no eho dansede no eda ba fontentanfide no so awokọ a obanya bia hwe na wanya bia hu sade eniema esi ekọ nebom no ye kai mo se e bia wo fie na bia wo hwe no TV na wo hwe no minim station kura wo hwe nebom no sa wo hwe TV ni din ya wo hu se TV na wo hwe no wo de TV3 asanso de ato nchekere se wo mo hwe e wo TV3 na se GTV nebom no wo mo e kere se adakro ho na o maimu ni nyina na fofida no ekoso e wo no afidie badwen ba nyansabo akwa na etimi ma wo a wotifie wo hu bi no yesi eja tom ewo ho ntse bia wo hwa na teko ya na eho asam eno no ebia wo hwa du ba bi no na ateko enya wo TV no na asai wa ya emma me pa cho enka wo TV no nya wo TV no na asai enkra ya sesi afiri ho ba etre se afidie no abetimi ama ba bia wo bia wanya bia ahwe no ede enne no ne ndwumadi a ekoso wo no nyina ekwa abonte no omo tese eja tom ewo ho ensa ye ntina hu nsa TV no teko fam a entumi amabiem no yebekọ yanim na yakohwe nsam foforo mu aba yeba yebekọ ho akohwe sade niema esi kro se sai na omo so betimi ahwe a Ghana fo nyina so benya bi ahwe yenkọ Kwame Redu ho owo Heroes Park ewo Kumase Kwame Redu asomdwe nka ho enka ho sikobla apom te sai nyanko padum kobla kajagum ne yenkọ yo kobla mama no wase sabi ya make say de kama say dia amafo hwehwe e was this match ya de be mu asante mantem no make say ni nyina abawie ye kama woni bia entinesi ha na wo fe say de media ni esiko ye na koma na efe otumfo esi anemu eye bantuma ehine ono na ba ya obesi otumfo anemu e wo ha enu achi no wiye sujafo mpeni for police for mpeni omo ewo man mu asante mantem nyina omu nyina etime by fire service 24 na etime by media se amana ye kama na enu achi no na Oba Santimantema, or my opinion, a regional minister, Simon or Tenisa, honorable, or no, and then or surgeon a password. Now, what the some two guys, a man, Santimantem Fuina, or Children, Anthony Cancrano, or my gun of Fuina, Yako, a war, Yenia, Christian, a trip, W, Namsuma, or my Ina, you know, sorry, 89, but my FB, a Kai and Inia, a true, yeah. Sabi you know etu na na se etu no amasabi won kan atiafo bi mu odo ye no etu ja emma asantimante mo fo nyina se o man pani so da o man nyina and asantimante fo nyina ase awo amamu asabi obusu ba wo bu na bi fo ni bi antumi siye ewom UK and Topa and Russia denna no ekofa o ha kakra dia ba nanso wa we sisi akwa dia so no betimi kenya ye ho etimu ma ate ye ho etimi atoy baro bo dia ye kwa ye ho ensam so efe ye sa no dwuma so e no wo man mu no wo betimi akọ mo dia se
or the vocational schools at Tapa or my mono, and Mabu woman, Momo, they say, bet me to watch him. Fi additional million, Benyan was out, you may be no what you mean. The other another, and look at the young to me and for one, a year office in the young Kwaso. I shall be free school, not what you wait me now with Sano, and what you mean yet. But then what you know, and if you were there, I put with them Ghana food now said. No more what they are saying, Nabaya Baku said, in fear the change, the Naya Baku said, the Quenu, and look at the Quenu at change, said, yeah. Tabi maybe your way, and it's saying now to me and Yabaku, or country for the food now, but so one or no my year to my or my mono, or Bomina Basu, teacher or sentimental for so Bomina Basu, Nanu, we are crown and a sentimental as swap or the new, it is so safe. And I'm so mampini, I didn't see her there or swap for unfair or sentimental. We come on in prison so and what didn't take. Come I say, yeah, or can kind of crowd one, why you do my aqua for a change. My swap for my bad one now, and what my move, and into the jail home in Nakaka. We are no for research. One we know a sentimental in our asset. My born Matus Abbey, Omukusu a year at the Abo man. And somehow work on there. It's him a so maybe an overboard sentimental work for the Ghana food 19. This is a Abo one. I can't maybe to me as I'm a for the Regional Minister editor sentimental and Nimu Glass this much. Here in Nia and net that's a hoofer and what you be packed and that every Sabia you be BBI. As Papa, you know, my Kwame reading your tenant Cardi Free Heroes Park now. Sadia and I Dakase or Maya Bakwase Munia Diano. Asante Mantemo so for you, Simon was saying Mensa. Yentie, then some Kakrabra or Prune Kakradama and some truffle. On the occasion of our 66th Independence Day anniversary celebration, I wish to congratulate every Ghanaian, especially those in the region and the nation as a whole, for our efforts in all spheres of life. There is indeed a lot more we achieve if we continue to stay united in strength and with a common purpose. It is a virtue worth passing on to the next generation. I therefore wish to use this auspicious and memorable occasion to urge the youth today to critically consider the need for unity, strength, and a common purpose as a people in their pursuit to take up the mantle of leadership of our dear country, Ghana. Let us love one another and live in peace. For investment and development, go to where there is peace. Nananom, distinguished ladies and gentlemen, permit me on this memorable day to express my sincerest, devout gratitude to the President of the Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, for appointing me as the Ashanti Regional Minister for both the first and second term. That is currently making me the longest serving Ashanti Regional Minister of the Fourth Republic. Additionally, I express my divine appreciation to His Royal Majesty Otumfuo Osei-Tutu II, the Asantehene, for his wise counsel and leadership of Asanteman over the years. Nana, the region, and I are grateful. Also, I extend the region's gratitude to our members of parliament who are strongly defending and protecting our democratic process, especially in these difficult and trying times. Furthermore, I pay tribute this day to our security services for their tireless efforts to maintain peace in the region. I've said several times at different fora that I'm the luckiest regional minister in this country because I always have very professional, willing to do security services, and I'm very grateful to my Regional Security Council. Businesses, both public and private sector institutions, including educational institutions, and our farmers, for our various contributions to the development of this region. Let me emphasize that for a country that is destined to work in unity, in strength, and with a one purpose, it is important we continue to recognize that all have roles to play to make our nation bounce back and work again. Before I conclude, permit me to finally commend the planning committee for the excellent work done. We Asante Mantamu Sofro Simon or say Mensana Young Confin Mantamu Yenua Bema Ericanai Eboyamane free in Finfree Mantamu
Mesasia ewo kase no me ka kire o se mfimfim mantem e beko na yakɔhwɛ nkomo bi a koso ho wuyi sa fo fida na to nkyane a nkofo bi ho aka papa kro no de ese nya wo Eric Awurade asomdwe nkan wo enkan so bra na pom te sen na me kura ndi aboko wa ha kajagum ya maame wo sesen de na koso da roma me da se na sene ko na ni sam se ene Ghana ya fo fida etoso edutia intia no eno itimi to jan 50 man tem ha no mo oba be fie mo jibilita ka eno itimi to ja e wo ha no ne ni keni kan enya ke campaign for the do na ana be fie mo a ha wo man for the akese mo 50 man tem ha no mo be fie mo ha no mo 50 man tem so afo ono abo je sinamary good Hassan obi ni mo nyama be tai bi mechi tanso ana wo he etitru eni enyi ntini bi ti se asa papa wala yemudodo na yeni eje advocacy tanso na miketuo ho ne de yemudodo na ahye no atini bi wo he oni Usain Bolt mo eni Johan Blake mo a miketuo de motu bi afan ono enso ne ne ye a waka no ho ono ye Ghana ni no eni omo nso edi omo ni mo nyam eba be tai di media le tie ni tenenzi an clipmante mo a e de koso na hinko kepko se jubil tax no omonso eba betie mu ho no na jumedi na se ena ya de amfintimante mu so afo na okasa ana na obunchemu se obo betie mu fintimante mu e kama se youth ndo na ede yesu school edi agro nam tayo so ma dodo na no obehwe na eniboni no mo de mo ha kwa kushim dodo na abehwe no na ade a omo etun nduboni sanso ana obu ho no ma abehwe obi ba no ache no traffic means no jumedi na no say ana ade a implement no so afọ ono abo na mari godatan odeti eni no efa mebunu a omo nhwe na omo fa adesua nti omo no mo nko school. I believe strongly that with education as a tool, we can build a strong human resource base which can change the economic story of the central region and Ghana in general. I appeal to you all to make education a priority by taking advantage of the government's free senior high school policy and technical and vocational education policy to send your wards to school to acquire some knowledge and skills, which I believe is one of the surest way we can come out of poverty. It is a fact that poverty poses threats to our unity and strength, because the more people become poor, the more they resort to violence and other means to survive. As a Minister of State, my visit to Korea last year and my cursory glance at the success stories of most of the developed countries, especially the Asian tigers, that Singapore, South Korea, Malaysia, and Thailand, among others, brings to fore the importance of sound education programs. The key to their success is education, especially technical and vocational education. We can also achieve similar feats here by supporting the laudable initiatives by governments in this area. Distinguished ladies and gentlemen, the youth of today are the future of this country. Your contribution to the development of every society cannot be overemphasized, but permit me to caution that the alarming rates at which some sections of youth are involved in all manner of social vices gives a cause for great concern to all well-meaning citizens of this dear country. We yenya bema Erika nine ena edisa ma ne nyina efrim mantam ebre ye wa pani Justina Marigold ena waye efrim mantam so afo ne nsam o we sa ma Erika nine a wono so pia so kakra ede ma yeda so agiramo ewo efrim mantam na ye nane ye ho ne ye mara ye chikakra na ye hwe NPP amanyoko no nsam bia wode atodwa ewo ho national organizer ede ma NPP amanyoko no Henry Nana Boacho bon mrane Nana bi wona e kasai ebra wone Erika nine edin komano adabra na wo ye ntete Ediama party no abadiachire for youth organizers ahodo abadiachire for ema dom frɛ for one year okeka hu nyina one year wo twaka ewa manyo sammu ewo MPP amanyoko ni dim wo mfimfiri mantamu wo ye nkyerɛkyɛ kakra ene ahoboabo adwumadi edema wo fise ente na 2024 no ye kɔ akoto aba na no na bi ede atodwa ekyerɛ sɛ ne wura ho papa so ka sɛ ne wura ho ya no wo boa de kane mampani John Dramani Mahama ekyerɛkyɛ na ne wura ho sɛn na wo gas ya woje ba ya ko kan se nyenti ametwam ya wo betwa de mu
deɛ paa no wobɛtwa mu wɔ hɔ ne nsɛm a waka nyinaa no sɛbea kɔntɔ nsɛm no emu ɔha ayɛ sa tentehuo wode ho twere no a ɛnyɛ yie na nabi asɛm a waka nie Nigeria edition nipa 2016 odi Google tantanta Jana ko 2020 pese bi Google basa odiwe kon up to now kwa onye ade o so ye me ka se ne ko e won frɛ mo pani na e man ni dia butu fama enti nya di story ne mo ne track record pa de ko check na fo se ono no djuma di odi nya na djuma di a ni pako ye is Gracia odi bia onye be ene o so betwam ni wa time na wo tumi na o zenka twam former president he lacks credibility enti e ade be ka check na fo so no bia the dignity a he bia ada it's now ya mo de ba ni ko President Muhammad Onyobi Asabe is on the Yabun producer. The fact only president Awakwa Kensia what did you and Namuba Etan. So no day, Yamiagma, Sani Bushia, the Bobo only president Awakwa Kensia what did you and Namuba Etan. So no day, Yamiagma, Sani Bushia, the Bobo only breaking the heat of wei ɛyɛ na bi nsɛm a ɔde ma yɛ nua bɛma Eric anayɛda so ha agyina mu ɛwɔ mfimfiri mantam no emuan abusua sɛ obi ɛbere ne mogya ni epebie no wobi wɔmpɛ ɛna obi nso kura wɔkura bi no obi wɔ hɔ wanyere ne ho nya adwuma na wanya deɛ ekura asɛmɛsɛ na so ɔbɛntene bi na bom no sɛ kofi bere ne mogya ni no ɔyɛ adwuma na kwaku akɔwia ti asɛm bi esi wɔ mfimfiri mantam wɔn asɔre bi akɔnhyiamu sɛ de da ne yɛyɛ no no na ukɔ nhyiamu sɛ no nso a school da bi wɔ hɔ no mu a na mo akɔgye sɛ bi akwamna kasi senior high school a na mo abɛgye enti mo yɛ a no agya mo bɛda hɔ mo de mo mfide no mo akadeɛ nyina no mo bɛda hɔ saa akorɔmfoɔ nipa nan ahunu sɛ akwamna kasi school mu hɔ nom no ɛhɔ na nkɔɔfoɔ no da asɛm asi ɛwɔ ekumfi na napen yɛ wɔ kumfi mansini mu wɔn mfimfiri mantamu akorɔmfoɔ maako ɛnan na ɔmo so ho fɛ paa awurade a deɛ wɔ mu ni yɛnya bɛma Erika na te asɛm na ɔse dabi asɛm wodi ɛbɛn dodo yɛnhwɛ deɛ wɔ mu enti nkyerɛkyerɛmu a na ɛbɛda di sɛ asɔre no sabio members no wɔ school dɛm hɔ no mu a hɔ na ɔmo da ɛyɛ bibia no instruments nso ɔmo de yɛ adwuma no ɛhɔ na eguo tie nkae bɔ didi so yɛ wei na akorɔmfo no kɔ wiayɛ ɛberɛ a obowura mpoma mu no kɔ wura a baabi a ɛnneɛma no wɔ no ɔfa mobile phone maako aduasa mo a modi akyi wɔ Facebook live no so no nsuo boro a wo se ɛboro ɔmani mu asesa prɛko pɛ wotumi sɛ biribi afa ɔmo nipadua mu a wotumi sɛ ɔma fa mobile phone maako aduasa na sika yɛ so ɔmo faeɛ no yɛ sɛ wode abɔsoɔ na ɛkyekyere sika pa ɔmo faeɛ no yɛ sɛ wode abɔsoɔ na ɛbɛkyekyere ansa na watumi atam de akɔ na nnuane ɛka ho kora sɛ ne bonus ɛne nsɔre no nneɛma a wotumi de yi nyamea yɛ ɛne adeɛ ɔmo atam no nyinaa na ɛnam so ma yɛ nua bɛ America nan ɛne abusuapani yɛ wɔn pɔtam hɔ eti nkɔmɔ na yɛntie nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ anadwo na wosi pie na wosiri ma wɔka da ɛna na big boys was why for wɔrɛhye malo wɔgye wɔn sika na wɔgyegye wɔn phones na ade ɛna wɔn bi twa kɔr bɛ yi sabɛsɛm youth no na ɛsɛ no wɔfa kaa wɔkɔ nti wɔkɔ hɔ na kyerɛ wɔawɔ bu hɔ bi ma hɔ wɔsɛ wɔkɔ nakwa nti wɔkudu nakwa na wɔpaake wɔ kaa no wɔhyɛ ase dɛ wɔkɔ mpa na wɔsɛ wɔkɔto hɔ dɛ wɔpɛrɛ wɔfo hɛn ba no wɔkɔ na wɔsɛ ka kyerɛ hɔ ɛna wɔka kyerɛ hɔ yɛ wɔsɛ wɔboro hɔ kakra wɔde hɔ ba mo a modi akyi ɛwɔ Facebook no sa woyɛ ɔba abra bɛhwɛ bi kwa na bi asɛ wo pɛpɛn ne korɔ no nyɛ fɛ kora sa no ne nso na twe mpra ne sɛ bi a wofrɛ ne nkɔ a ɛne trezi bɛhwɛ wɔ Facebook hɔ ebi a wɔdi nsɛnsɛm ɛwɔ ha mɛma pa tenten gram na sɛdeɛ mogyam esi pram wɔ mo no ano ɔtene papa yɛbɛ ne dɛn yɛnkɔ yɛnim mmra yɛkɔ ahafoano South East yɛnua bɛma bibi ba wa bedu ɛwɔ hɔ bibi awurade asomdwe nka ho Baba awurade asomdwe nka bibi Baba bedu awurade asomdwe nka wo hello hello mo hwɛ na mo na ne mo kakra ma yɛ mo nsan frɛ ne bi mu Baba wote me nka ne emisa homa ne nyina no Independence Day no mo so di binti o mo so ade o mo ne akyere mu wadakolo ebe den na yɛ hwɛ Baba wote me nka mo awurade asomdwe nka ho Baba bojam ni enko
Okay, me have my mama now at see am no ka say dey me do aju eye Ahafo Southeast. Yewura Thomas Usu ansa ne mpaso aso na me no aju isi a obeju ha metumi aka say match pass na nya mawi ye kwa isan say o man free dimadi na sentem nti aso na ja omo so a omo matching kakra kakra na so obeju ha utumi say dimadi no aya kono ye pa na nam say o man free dimadi na sentem metumi aka say nkola no ejina ewia nimu eche kakra nti na man nkola na ye mre nanso be say don't hear about here, Umufi, as some more match there. Look me at Hodeno Asaba. Schools Makumako, if you are 9.49, and then the Omocha Eshim Poku Krumua, Omode match pass no across. Now, Emra, a year DC, Umuyan for Thomas, Usu and San, a foodnet, Simpius no Casan or the Tuja said. And now Quaco and Samson, Copa San say, yes, send or money. If we may, you found who did the business. You're too much to Mabunu. I'm a Mabunu so, and you may, a young woman, you also to me up and tamper to a bamboo on them, every mucus here, or Memuha. It's no baby, I agree, I baby, I was here now, yet the or money after your coma son. It's not I'm not here, be password. No, no, Hello, Bawa. Bawa Bedu. Hello, Bawa. What out of my so nanti dia try so ubejina so nanti dia try so ubejina visa humana wo sopa. Me ba talk to me kan. Yeah. Hello, baby. Aha, and 2 9 high yanko. Aha, na me ka se emra mensi krachi e kasa no ka se eye NPP amanyoko no e bo no modern se omanyi betumi afa ntampa fia na mponso womansuan so betumi aye omanyi fa pempa ama enantupa agina so eno adanche yan insempi no no kan ye na mnintem ene no aba nti wudi amenyentie eye onmonyan for Thomas Usu anse emra wogina simpio so no kasa ewo 66 eye independence day omode kon so ewo poku reasons, ladies and gentlemen, that we have capitalized on free education, youth start program, youth employment, and other of them to increase our knowledge and relevance to turn challenges into opportunities and to make a good living from them. Students are encouraged to make hay of the existing free senior high school education and inspired to become better people in the society, resolve challenges in our dear country. Ladies and gentlemen, there is strength in unity. Ghana cannot be peaceful. Ghana cannot be peaceful if citizens fight among themselves. The country acknowledged with peaceful appellation cannot be swept under carpet. The prevalence of conflict and disorder in our communities retard development and growth in that regard. Ene ya etwagu ye efri Ahafo South East ye nuabema Bawa Bedu ene chechire ya wode ebre ya sede di ka katire no prem to bre kase Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye nuanam centers bebre etaya che wi ye den sam no ma desia edi akwania ba taxi driver trotro drivers pragia bobo ya ba bia wo bia no adwuma wi na twene tikakra ye kwaya nimu ewo ensamfoforo mu ana ye kwo ye nuabema Kofi Sankyere ne ho Kofi Sankyere ne boya mane de free Western North mantam ne mu Kofi Awurade asomdwe nkan enkan so bra kase na apomte sen ya mi adun bibia boko wa hanom Kofi boya nkomoy wadawroma Sanya Ghana eguso edi efa hudie da no ye de nchiaso nkobema Ghana ne Sompa etiefo na ene ewiabre omutie ye ne ye de aprobo no enam ehyasefi atwomponwa na ye gina honom na bibia ekoso kama na ye hwe cars no twa etwemu ne kwa na ekọ bibie ni no na wase yeso die ni twa bibie ni ne behwe ne ye ekoso ewa hanom Dakase se metwafo ni akire wa sa Ghana hanom de ye ka ba bia 6 March ye so nkonkwa de na ye bibie ni omasi ye fa kwaw eye Easter ema kwawfo na se ba 6 March pa de bibie ni hanom de obia en mo pre Western North hanom na no aha na ombobodwa kese
Asia na anopase no omo match ye sanye yenim se eye this match bia ekoso no oba be piemu ewo ye bibiani ye pakese wa hanoma empanifo na ba be hyemu wa ha na empanifo a eba ha bi no yenya eye oja wowo na ya oja bia oye president of House of Chiefs awo ye o my Ghana mu na oye ohene kese o my hene kese eso bibiani ni potem hanomo na oba ewie ye no yenya yempi onaba fedo bia oye MP ewo Western North hanomo enso ewa asia Dumedie no ekoso ewa ha prakese tametwaso wo eye ne ekoso hanoma bibia ni this match e no muchemu ahodo mienu anopase no omo ba be match ewia bre no omo ede agokensi so enam se omo wo team back a eye ewa hanom no ntino onam na aduanafo ede agokensi be so na omo wi a enwumre no so de ene party kese pa ba bi obefa bia no omo bo agyamu a enya asem ketwa enti wo ba bibia ni hanoma empenkwa no ama chawie empenifo na hyase a omo ekasa na enti no ye be boturo mo enche kura no de omo kepia no ebe ma sompa etefo mo tie ye ewiabre ehuni ekoso ho but esia de enkwa na ma chawie na oba hwe de biani be free ni kwan so du barrier ho ebeka komu a traffic a chie no edu sabe ya eni enya daje kwa we biani no montenfu e wa ha no enti de gini de Basis matter, a bonya Kasiapa and Yasan Petua, a mouth for a kitchen bench, about what time Wahanoma, or more 86 match of Wahanoma. The airport should be with you, then will second Sebono, a rebate for Omuti was Sompa 93.1. Moni Ejuma, Yenubema Kofin Sanchane, and the attending can at the free at Toye Etifi, Mantamno Emuno, Yanko Bono, Mantamno Emuna, Yankofa Yabema, a queer Yak. Yenuaba, a queer Yako, Abronoma. Magia Facha me come say we say be kakra why say o we dey na announcement na me guso am you na emre boy enkomo yo oba be fi order ni me be ma na we dey me emre yo me da say kwabna oba bunu mantam ahin cross nwane nso a ene 66 independence day celebration no ebi ekoso ewa ha na sedi awia bebo dinti anopasese na ena empanifo ye ntotie ni nyina ntem ema esukufo abanbofo adwadifo ene wahibokuro ahodo ba ya won be machi ye ewo bunu mantam Jubilee Park kese a ewo kuro yi emu na bunu mantam suafo ena afi na nanom ahemfo badwa wo mo ahodo a eba ye sinyan mahima for ahodo a eka bi ewom na bunu mantam suafo rabaja sina owusu bana hene kasa no ena o tiremu se ebra so sagana ba bia nyame ayadum e dia babedua emfisia diosia ensia no ye bennie ma ebe dance so a etrese ye akoye nimu na ane ye pese ye koye nimu osi enne no emabuna ba afa bra bidum etese ensanom enubone nom entinka datia empani to gunu a ebeba emrante ne maba awade mu no ene Ghana mabunu hwiehwie superglue nom Ghana mabunu nom haban a daati no na wo mabra ba sei na sebio wo ma ya sadwiam nom a ye de mu si empanifo a ewo ho ne ya na mu a enye ye enu nti otu mabunu nyina efo se wontwe won ho emfa fi sa bra bone no ehu na wo ma chi ye ewie ye no kwabra de na efe ne se mantamu so say afi Ghana de ni nyina kwaso ewo fra mantama hinkro ho mu enti wo hwe na ho fa wode ba yam ene empanifo ahodo ba gbadie no afia wo kire ye se wo kofra mantamu a wo motai hwe atade waase na so wo ma hyefugu ade aguso enu nti mantamu so afo hye atade waase ene wo hyefugu di guso hyefugu che a no ode kire se Ghana emfa ho ene kasa yeka emfa ho ene suma ye wom emfa ho ne mantamu a yetim etese ye nyina ye ne ye edadi se ye dipa baako na wo ma chiwe ye nom primary from Forces secretary and obo abaso say wo ma chi ye pa DHS for no afamu non Ebenezer President and our wo ma baso say wo ma chi ye St James Seminary and Senior High School and our wo ma baso e woju a senior high school afamu say wo ma chi ye Ghana abanbofo kuo ni nyina prison for police for immigration for armed forces
ɛna afei Ghana immigration wɔn nyinaa no fire ɛna kabo mu a ɛnɛ obi ayi na namtifo a wɔn march yɛ ɛwɔ Jubilee Park kwabena sɛ no ɛkasa yi asumanduanan emienu abapa dumienu ho a yɛde Sompa kaseɛ bɔ soma tiefo awie no ɛyade a march ni nyinaa kɔ na wie ya wɔn ade so pɛsi a nkwadaa no ɛne obi a ɔba Jubilee Park no obi biara afiri hɔ akɔ ne fie yɛdaase mɛkua yɛdaase papa yɛnua ba nyako abrɔ no ma ne yɛte ne nka ɛde firi Sompa 98.9 yɛnkɔ asante yɛnkɔ yɛkyi na yɛnkɔ yɛnua bɛma agya aboagye hɔ aboagye na ɛbɔ yamane na ahoma no ɛte kɔ mu agya aboagye na wasene nsa ma wakɔ aba medan se minu ya mejo so na de ma kentampo so to aso agya aboagye agya aboagye wote me ka to aso wada ma ba bi a ɛte kɔ mu no a yɛnua bɛ hello agya aboagye agya aboagye agya aboagye yɛbɔ yɛn homɔde bia sɛ yɛbɛnya yɛnua bɛma agya aboagye na yɛtie awerɛhosɛm wɔ firi kentampo ɛne ne mpɔtamu fa akwanhyia si a nipa yi a afiri mu no saa berɛ yi a yɛm ne wɔ kasa sɛ nkontabuo no bibia kɔ pɛpɛpɛ deɛ a ɛkɔ nipa bɛsɛ aduonunum ne ɛsu sɛ wɔn afiri mu ɛyɛ asefem sɛm ɛnɛ anadwo da suo mu du baako ɛba ne du mmienu hɔ nom na no ɛna saa akwanhyia no ɛsiyɛ yɛ a akɔyɛ asefem ne awerɛhosɛm papapapapapapa na homa no nhyɛ daa ɛntutom yie ɛmfa ɛma yɛn ɛneɛ mame nkɔ ahemborɔ no so electoral area ɛmmra ɛno ɛwɔ Tano South municipal wɔ ahafomantam no mu Honorable Frank Fosu Dakwa na yɛ assembly member yɛ wɔ hɔnom wɔne yɛnuanom sɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ɛwɔ Tano South ɛne ne mpɔta mu asɛm a wɔka nyinaa kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔbusa o sɛ ntibɔne bɛn paa na assembly members no ɔmayɛ hwɛ MC yi bi bɛba DC yi bi bɛba MP bi bɛba mfie 9 na ofira akonnwa no so a ne ama no sika sɛ tam assembly members ɛprapra ɛyɛ nkrutu dwuma nyinaa yɛkɔma assembly members adeɛ bi a ne ama no moto ne yɛkɔma no moto wei nyinaa ɛfɛ nti ɔmo sra aban sɛ bi mfie 9 bi nkyɛn mfie 9 bi o opuro bi nkyɛn opuro bi owi obi nso nkyɛn owi obi enti sɛ de kwakuo yɛ no adowa nso yɛ yie ɛfiri sɛ si etua ɔmo ka sika no ne nyinaa no ɛda so wɔ ɔman mu na ada sɛ obi bɛdidi na obi ne didi ɛ ada nso tɔ na ɛsɛ ne nyinaa ɛna sɛ noa no ɔpɛni na asɛm ni sɛ nɛ sɛ akɔba sɛ yɛse yɛntua assembly members foɔ ka mani bɛgye paa asekyerɛ ne sɛ yɛama assembly member mfie 9 yɛama MC mfie 9 yɛama MP mfie 9 yɛn nyinaa mfie 9 akwanya na yɛde ama yɛn nanso sɛ biribi si ɛwɔ borɔno no a wowɔ soɔ no a nipa a odi kan a yɛ contact no ɛyɛ assembly member obi wɔ hɔ koraa onim ne MP a ɔwɔ ne constituency no onim ne MC sɛ aban bi so da say meboa aso assembly members asene na mama wɔn allowance ɛwɔ wɔn dwuma wɔn di sa assembly members no a yɛbɛda nyame ase na yɛn mu bi enka yɛnim nea yɛde saa sika no a wɔn de bɛdom yɛn no ɛbɛyɛ because that day nyinaa no a wɔn nso yɛ asene no yɛn mu bi nom expend paa ɛbɔ ka paa ɛwɔ yɛ assembly member saa assembly member akatuasɛm baabi abɛduru tɔ da bi a sɛ obi nkyɛ da nti biribi ase a yɛsɛ bosomi bi a yɛn mo akatua nanso bosome nson na yaka sɛ assembly member wakatua nie anaasɛ walawansi nie da ɛne yɛ a ɛtwagu yɛ ɛyɛ aheneboro no so electoral area yɛ no wɔ Tano South municipal wɔ ahafomantam no assembly member Honorable Frank Ofosu Dakwa awia prɛmto bɛka kaseɛ ne egu so a yɛde ɛma wɔ no yɛto nkrataw na yaba a ɛnɛ afofiri dɛ nsɛm pii na aka akyire a yɛde bɛsɔ soɔ Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet emfa ho ne ba bia wo hye say ye new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni ha okra Cloud Ghana nko
na Ghana ha o provide internet connectivity a entwetwe ne mu ntwetwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and found ne baby a wo Cloud Ghana a chow tuma say with them any speed ne dear as soon as so as so been Ghana had that simple when you how bia you provided 24-hour support demau yemrantieno wo freya near drew hoda dada or how bia sanya tibia ya son no the amount what to me akoso the internet net digumedie bia wudi bia ope ya chakwan ya top high opposite Love FM yene kwama rural bank na what dine bakum frame Mr. Internet was 0202-699-110 and now 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Sompa. Wasiama wakwaba ye kwa hafu mantam no kropomu na ebi nso ekoso ewo ho na we ne yene ntia se koso wa City North abato mpasua no so wa hafu mantam no mu yenua be mana na kwame agema wo pambo ene boya mane e di free importamo na awade asomdwen kan anka won so na pomu te sai nyame adomaye na won so e bibia boko menua bojagum ne enkwai right that's it ye ma ye nyina nsi ye ho afishia pa sede atiefo ye mo anim sem dada no o my Ghana ye gifa hodie efribro ni kokon nsem no be se emfinhia adusia ensia entemu enie na enedue sede amamre ne amane sitie awo baabia na mantam nso no empanyimfo ayenhye a wonum adidi saa fodida kasie yi ewo asutifi atifi mansini kropon Kenya si emu na djubadie no aiko so fefefe na akoya mantam die enti no sade esi etwa prise wonum a free immigration service no omo ebai saa nso na wonum a free policy atenenu ebai prison service for ebabi na afi bambo agina tuku ahodo ni nyina no omo nso ebabi obetwa prise ma ne ye fefefe na afumantam so afọ onuranyamfo George Abuache gina Ghana mampani na adodanko akufu ado na mu a wode ensem ahodo bi atudwa nsem ne mu no ana no woche se o my Ghana sa wo hwe ebretentra yede gi ye ho afiri broni kokko nsem na wosenka o my no yatumi atu anamo akoya nim bebre esne babie wo sesi a no nanso makomako no yenko no kwa ni nyina no eye se o mamu ni nyina ye nyina betumi aya fam de aboa awese o my Ghana nso ebetumi atumpone na no ana na wo tufu se obosa agitum ane mampanyin sese ne ba bia Ghana wo kasi ejina hin sesi obeka sesi kasem no emu aye den papa nanso se de mpanyinfo ka sa atia ne mui esno akasabubuo nyina ede no obeta akoso no wa hye Ghana phone kran se yentonkoso na yenhye esapo mu nsuo ne yamo aban ne kidem se de be ya o my Ghana ba bia sika sema kodro obi agitum se enkoye esane wiase afa na nyina ho kira yakomu entini yansu no yesika sembetumi afa ne ntampa efra esane se adesuafo ba ho binti no ofasa akwanya ne sonso adetu adesuafo a wonum betwa prise ewosa ye djumadie yase anim se bibinti enenam so ayede wonum akwakoto school ayese daachen wonum so betumi asua de ama daachen atumi asiye ama wonum nti obese se omadesua no omomfa na nibire so eniema eni semfata sei adesuafo abrabo sese biensanom wi num ne niam basa twetwe kronobo ene agemansam ba ne nyina no won ntwe won ho emfamfiri no so wani wafam de esa adesuafo emfamoa se de be ya abanya ni suade hu ntia wode sa free senior high school ni bae no anu so ebetumi abamu ne kwakwa mu no ane wasade afutuo ekwa magana fo nyina se ba bi o man ya ba beduru no ehu behia wonsom ani enipa enti ba akofo nko an nsa ansi nyankopon ni katenti obesese ba bi obia obia ani adwuma ehye obibia ansa no onye na fam de emfamwa na timi ab ka ho bi ama man Ghana so afa ne ntampa efra na amanebo a kase medi efri afu Kenya ase ebaye eno no mo ani adwuma yenua be ma na kwame agema wo pambo ana yetene nka edi free esutifi atifi abaton pesua so hafu mantam no mu yemohwi na yenko doma ene ne mpatamu yenua be ma kumi bentum na hotodin ene wasti erade asomdwe nka ho nka so menua na ya okese na pomete sai nyame adumo ye ho eden pa kumi boy enkomo yin wadaroma
Ninia let us say very you know and then a more the Independence Day anniversary in the Kama. Oko mantam and mention would be a more and the air that's on Ghana Calafano, not at the air fry baby, red yellow green beer and offer beer and one who and Yakaya and any and any Kundu and even my Namum a Nidia and in Tigana flag Nadia a Copasa. Now for the mention mantam beer as every this particular day, no, we sport Doma, East, West, and up to Central. Be a Jibia and a day, yet do a fancy on Kosokra. Now, and then Central for a Pihuman Treso. Now, but the many essay and air Doma East. Now, over Doma East, Doma East for a him to a year one, you know. Robert a ben so pay. I know a Doma from a hawk. You know, a course for anything. The seven no say Doma come and a Mijina, Jumadino, a pay and a year Pia, I want to pass off. If you answer about the hour. Aya asubiomo they do kira mpunya nkupon na fe what to put agu enejuma di nso na minia na over school ahodo a omo ebe to ti aye ebon trade na enya asumke to akra efikedi ekoko senior high I wodo ma is opia de hu timbia ya bon trade e man eye de na anopa no na ya ma kedi bon fra no sante na go fe one ogorogo la ya papa ti okopia na ya ma che kama and the owner and say, or mamma, no more panum, study a body a monk, great fancy. Now, yet again, too many and tabby as a form, none great and none to what. Not a certain ampa, and that day, Doma easy for, or more adject to papa. Now, on we know for TV, one of women put out my inner fine, and I done for quick father and then move, maybe not say, Equinum. Now, Okasaya, actually, didn't hear. I was a figure, maybe Saturday, and my Ghana about them. That you see anybody here do now. Ordin and Cassia and Eben here and all the two echo Edema Doma eat for HIV. Yadu could be AV. No credit a man homeless for Doma is the pa. I see a more over and could the book and for everybody to ya. You pay more better a hasa and I did the other promo and if you would not so Emma about that then you be a in your no credit. The nigga channel now to another one said. And into a mobile alpha at a terrafor and a sense of a software. A woman seemed to piano from there, said a bear, give it to me a glass. Honorable Potter could to Dama, or no any Doma East MP, or not a Tentama, Nancy Nomuno, which in a name from Obijan and no more, almost a deliver because of it, at the official Aquadama Doma East, and Mobu and Adikina. And I'm a young folk, I turn some promo, almost Eddie or say, or it's the from Thomas of Fair. Mu ever problem him a boy ever medino it's me a kama ntinia ene se ubi same ye e course order ma is and trabo ho a minia na do ma is de no ayare a e course kama pa mo yenua be ma wasti kumi bentum eno no wono ne atene nka de free doma ene ne mpotam ye de madwen kire ya mo de afa kase mu no eno na bra so sa wasa ye de e bra mo na aboa fi adawro ma no ma so adwen kire mu se yemfa emra abe heba clinic wose yen kan kire se wi ase ye ba ye no ya medi chebi nenso hawo ne amane ne yare enti nipa woda wonna efiri wo number mo kosu opampam ade bia ye body friend se yare nko ade wose se wono abe heba clinic wabɔ ne sesen wota no so apatrapa new site ye obe apatrapa junction no se wunyan emeduru hɔ no mu a esu na wusu no na ne wahwe abesu achewu ne bom no se wo beduru hɔ no mu a esu na wusu no nyina no na etu atwa wose onim de wɔka Erwade se ye ni nuaba no na yemfa hahama nua hini ne nubra ne nsayare sa pepepe nti wunya beduru ho a de ye hunhum ye kɔ no hunhum de ye hunamani ye kɔ no hunam mabɔ duro tu ase ye de no yasan ase se etu ase ebra emabie mu yare biada sekesa ne nkeka ho ne abadi ntuo ne se mepa wo na bebe masua na enya eno kwa de dede kura kwa bra ne ntu ase mfama ho 0243 34 53 92 0243 34 53 92 aduane de u di aduane a didie aduro wom abetimi aboa siesie ni padua no ya Bolivia Enterprise se waba with 23 vitamins and minerals about 19 amino acids omega 3 million and selenium nia e ka ho high energy protein diet ya with fiber ni nyina no eye adwuma kama future light food no so no e ba ye amba no kwa future life with zero future life with oats any protein de akeka ho nyina no ya Bolivia Enterprise e ba ya Ghana for ye die ni o ye nsom na sade wosi bua Ghana for na wasiesie ni padua no
ano tene papa so for line alignment haya one multi home and the day anymore first see anaje wo de 0242 878 090 0242 878 090. Cloud internet, of course, they are the fastest internet in the world. How can the future wait? Of course, you know very well, so the future can't wait. What's your country will say? Kama to yam open internet. Ebe ya juwani yina kama diya mobile how niya mani biya niya chiria. Mesrao niya mfanya locks ahu duwa yina mfama wa. Eye cloud internet. Bambo mun sabi yina ano. Woye mesi sebi ya udisi yebi yare no wasi obewu. Nene obewu a. Wodi mu ni kan fa internet ne nkwa da kamera mu homa no obi wa ye no pe WhatsApp ni Facebook pa enti wo wuri nyina no o be WhatsApp akọ Facebook Twitter ne tango nyina enti o be ye ndi kama se ne wa na wo pe o be ko hodi ama wo enti cloud internet de top high haya wo woni ye nuanam Love FM ne de hwani mu 0244 601 933 na aperitivo mizo na 5G afofi da wunya bi a wawie mesi aperitivo 5G na mizo baby a wo se bia no mesrawo Sompa FM ha sei wo tu bia koton ana wo henefa abawa supermarket magazine post office hon mo a ubanya bi e wo ho sanso na Blade Enterprise asinfo so habitat hon mo a big time ho ubanya bia to baby a ya wo se bia no mesrawo sa wo baby na wo temenka na wate se bia ye ka drink bi se mizo 5G na operative a brahaya ne bra beje bi wate na ebeya adwuma no kama e dia ma 0246 270 221 0246 270 221 FIDO L'Agent après Sikana babetum de hianse wadu Google Play Store ho wonta download one app no person me bebusa obia no ya no yan download wey *711 *711 no abona miensa no abode na watch phone to ho na asa atwede no pa L'Agent après Sikana betum Dimpa Natural Health Clinic wase kan tse wiase ba yi kwa bana ye chedi a me meji dimpa fi se dimpa wo hoyi eye kira hunya ne mo ne ma ba ku mienu miensa wo hawo ne amane ne ye koba yi na yare bi echinsam wate asefo asase so a eye Dimpa Natural Health Clinic wase ye kan tse se all sabusu akuo ni nyina na nsantina ne ye de bra wo bo hyehye wo wa kire bramu tipaye ene aduane no wudi antimi nyam yie won kura won soro ba ku eda wo yamu no echen tratatai ne be da aduane ayam ni nyina no yade enema nketenkete bia obi wa oda no de nsa wo ni yam saa wo da hwa ne yi wadi wo de tena ho Dimpa Natural Health Clinic brana wontu ase emfama wo mama bibiduro na fe so amano ne de ne aka bomu a yade yi adwuma second floor of Wireless Towers ya eno ewo Decham Sukumase haya former office of Mensia Health Insurance Scheme from CCIA 0246 744 0246 744 744 silent night house and event center. My God, my goodness. Silent guest house. Eh? Wasi yan kan tse bi bia silent. Wo ba ho no mu a wo de why you lie bia na mfa for ba no ko ho duru ho say hello I love you wa wie na ba bia no nam de bra kwan wo ba no ba ji hu sika nyina won twema every say won surprise no na da bia tinkom da bia wo titim fa ko da ya hwanya me de na oba yo ba pre de yo tra hwan on say we mobile money ma oba ya chance wo mu surprise no friend say say oh silent night guest house and event center ya e work Kumase haya apiti haya nyancha ne ase kwan no watra police station no na zanse ho no mpe no obo friend say so me hwa de oduru a surprise na obusa no will you marry me as yeah why not I will do wo na wo kro no nya sa wo de na ma kire ho akora ketekete ba ji akọ from say 0540 942910 ona dawrma ana de adwenkyere no eba yenkopro kase so ne hwa adwenkyere ya mode aban mame ya yenkoi na keke ewo ka so wo American Town kenke house ho no hwe ne ya wodam de etoso aduosiansian de ye Ghana fo nyina no yehwe na yenkambom se ba ya oman ne betime afi adomu na akopie mu ewo adomu na honorable Mavis Hawa Kumsin ayiko ena wode ma no Polo so ewo ka san wo so wo hwe yen American Town kenke house won ma Ghana awoda pai bibia nkoso ye for my Polos ena e kan say Isaac Akroma wo so wo hwe ewo Germany amu fire blessed ya jeso amisko spelele ewo kasoa na wo se ne ya wodai awurade nyankopom a bibia enye kama for my woda sonko enkoma
ne sister preko pes of Mami Abigail Otabil Asare ya wo sunyane Church of Pentecost aba Zakari wo so ma nyina ya ha eda se pa na master planner junior Kentampo na wo se ene awoda sonko enkoma oyiri panin Efia Joyce Owusu ya wo Italy na twede ampo nyankopo wonsira no ma no nkwa ho de nyansa ne adom ene apodere akrokare junior tiaro shelter the whole Ghana ona kasai ana wase ohweyen ewo akrokare ene eye awoda sonko enko emfama ama Ghana pa ama Ghana ne de ya wode abana na fa nsusu no wotia best DC ever ya wa dance akrofom onabo Morris Jonas Wood ne de ya wode aba no na akua mo aboaten ablekuma central na se Dr. Mahmoud Baumia o ba ne sekakai na se ne Ghana fo nyina me awodapa ne mom no ncha sonko enkoma ne boss engineer Benjamin Arthur CEO of Fair Wages and Salary Commission o se ya won frɛ me why na me ne won kai bobi na yenko yanim kakra master plan ne fancy de waso ba ko no wontwa so be ka yen fancy ai abusua yade ne nyina esi wo ha se ya sɔre so ma nyompa ena ya fofi de ya hye ne kufu na ya besemu wote yanka 93.1 FM tanso so na 98 point na omuso som yenuanom centers no ena mu nyina mu ase taxi driver truck drivers prague ya bobo ya afuo mu adwuma mu ba bia wo bia no eda wase papa asante ye bo a Benedict Kuku akosua somu Libya Boga sof mami premier ni akosua jewa akode Boaten Mrs afia jewa akode sanso so ena mami ya Grace Murphy ena afenso so no yima kachire school fees Dr. Silas ene Buffalo ene abusafo no Christopher ene abusafo e ka ho nyina no eda mu nyina mu ase me aselao enkonyeni nana kwabra kese akpena me akata ntokuso ya mewio Mix of 5G. Oh yeah. Me did the Omar Samoa.